Mefrɛ no sɛ wɔmmra mɛgye Sterling. Na Ellen asɛ black and white nso aka wo ho yi adɛn wonni ɛyɛ ntoma foforɔ bi a asɛ obi ayi ase ntoma a wotwa black and white a aka wo ho adɛn adɛn ntia Ntoma aka nyinaa ne. Mede kasa de ne nye sei na akasa. Ntoma ntoma aka nyinaa no no. Ntoma aka nyinaa ni. Ɛna no kɔtɔ aduru no. Ah, mekɔtɔ yɛ. Tugu so nom. Ah. Ti sɛ mmae. Dabi. Ba maame, mesrɛ wo, mepɛ sɛ meka asɛm kakra kyerɛ. Metie. N'ano asɛm yi a me ne abaayewa yi bɛkan bɛsi nnɛ, nansa yi da yɛ a me nso so fa ne maame ho no, mesuro o. Ti sɛ ɛbɛyɛ a Maame bɛn? Akwadaa no maame, dwuma a ɔde redi me da yɛ mu. Ada ɔse dɛn? Hwɛ, ɔse medi agorɔ a ɔde me bɛkɔ akɔtoa me nananom. Dwuma a ɔde redi Ɛyɛ me. asɛm pa anaa agorɔ? Ɔse ɛnyɛ agorɔ. Saa? N'ano koraa na meyare da hɔ. Wofrɛ me koraa wohu sɛ mekaa sɛ menkɔ dɔkta koraa. Woso daeɛ? Hwɛ. Maame no koraa ɛfrɛ no sɛn? Ne wa ɔne wabɛko wɔ daeɛ mu. Hwɛ. Abe. Laleba, ɛnso wabɛdi adanse kuru mu. Ɛnneɛ kyerɛ sɛ nsɛm na wobɛkaeɛ no, ɛnyɛ nokorɛ. Asɛm no deɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Ah, ɛna ne ɛne adɛn nti na ɔne wo ko daeɛ mu? Ɛndeɛ. Sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ adɛn na ɔne wo ko wɔ Woka daeɛ mu? asɛm wɔ obi papa mu koraa na sɛ ɔpɛ no O bɔ, boa obi boa boa pɛ boa no boa bɔne boa na boa. wanka ama no a, Ellen, wobɛba ɛnyɛ abɔ. nokorɛ da. Maame. Sɛ deɛ wokaeɛ no yɛ nokorɛ a, nka ɔne wo mmɛko. Hwɛ. Wonim bayifoɔ Ne asɛm se nso daakye deɛ ne fɛ. mekɔboa no. Maame, mesrɛ mo. Ne se yɛ fitaa. Fita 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 Meda fita. ase. Na ɛsɛ wo wura nso akɔsi sɛn nan ma? Oh, me wura yi deɛ maame sɛ meka Awadeɛ na still a. Te sɛ akwadaa no wɔ wo hɔ. Mpakyɛ ɔ maame hɔ. Eti a wosi me meka saa awalesɛm no a ɛnyɛ yi. Ɔsɛ bɛrima no sɛ ɔsan kɔfa bi na n'ano sɛ ne ba no si boo no no. Na adɛn na wo kun nso asɛ ɔnni ahoɔden a ɔyɛ bo ne saa? Yɛakɔ aten. Meboa. Yɛakɔ aten meboa. Ne din ne. Na adɛn na asɛ ɔnni ahoɔden? Ɛndeɛ ɔno ani gyegyeregye. Ellen, mehuu video bi a na woka sɛ obi ne wakɔda asa awia wo sika. Ɛno na ɛyɛ asɛmpa anaa na woboa? Me deɛ metɔn phone, eh, phone yɛ deɛ nsa afa so yi bi touch phone. Na wo deɛ ɔso wotɔ na mese bra mpakyɛw adeɛ asa. Nti ma menkɔ da kyena na mabɛgye me sika. Ɔse daabi da yɛfrɛ no Kwame Asante. Ɔwɔ kyerɛ da soɔ? Daabi ɔbusua. Ɔse daabi menkɔ fie na nkɔfa me sika. Me nso medii w'akyi kɔɛ. Yɛduru hɔ a ɔse wate sɛ yɛse makɔsua akumaa yi yɛ dɛ. Tumi ma wo nya na adi wie a wobɛma me sika no bi aka me phone sika ho. Na mese daabi mekɔnyem na aka sɛ nyɛ wo a ɔmbɛka sɛ m'adwen nye Nyɛ na na mede mede nyinsɛn bɛhyɛ bɛhyɛ wo. wo. Aha nti wopɛ me deɛ a gye sɛ wokɔka kyerɛ me papa ansa. Ɔse daabi da. Megyina hɔ a mede yareɛ bae m'ani so tete me na ada me so. Yareɛ no baa wo dan mu hɔ? Ah, ɔde me hyɛ hɔ maa me sa me akɔban a. Yareɛ no baeɛ nyinaa wansuro ɛsan ne wo dae. Wonim wii ni asɛm san se mekɔboa no. Na adɛ ɔno ɔnom wii? Ɔnom wii papa. Ellen nso deɛ asɛ wonya mmarima papa yi. Maame. Ɔhye wii. Ɔhye bi papa. Na akɔ ɔhye bi. Ei, maame. Deɛ dan akyi hɔ na da bi ɔmo kɔhye. W'ani so tew na ɔte ɔtim wo so. Ah, maame bra mbrɛ yɛ ansa na metumi agye me ho no. Ɛne wansusu no wanna. Ei, na yi so deɛ kyɛn kwakuo deɛ. Saa. Na ɛbaa saa ɔde fon ɔde sika no maa wo. Wanto fon no fon no sɛ me sika sɛ ɛhyɛ me no fon na ɔyiiɛ. Ah, ɛne ɔdi bɔne papa. Ɔnyɛ na mekɔka yɛ sɛ ah, menya ama ne nka. Wɔsan wie a wokora wo sika. Wo sika sɛn? 6 million. Ah, Abraham pɛ nipa edi bɔne o. Wosi ɛfrɛ ne sɛn? Kwame Asante. Kwame Asante a wowɔ busua woanyɛ ade. Tam biara mofa advantage. Na woammɔ ne dua. Ɛyɛ paa sɛ wode wode kyɛ no. Asɔre bɛn na ɛnyɛ na ɛdie wagyaa no. Maame, menyaeɛ saa deɛ. Ɛsɛ mekɔ paa. Ɛsɛ de wokɔ. Ma wɔn nnwom baako ma yɛn mpakyɛw. Fa Yesu di bata o. Maa no so, maa no so. Mɔblo nini yɛ ho ni. Ɛbɛ ma o awerɛkyekyere nea o kɔ biara fa kɔ. Ɛ momfrɛ ka akyire no ɔmɛboa no na ne nua baa SDA ni aba. Anidaso ne nsoro dɛn. Odi ɛyɛ dɛn. Anidaso ne nsoro dɛn. Ɛno ano no. Mpakyɛ. Yo. Ellen, nyame bɛyɛ. Why? Mpakyɛ wɔn mpaeɛ so na nkurɔfoɔ yɛ ase. Yo, ɛyɛ ama ano so. Mpakyɛ yɛbɔ mpaeɛ. Yo. Otumfoɔ Agya Nyankopɔn, nnɛ awia, wo a na womfrɛ yɛn, kɔ so dɔ ase sɛ yɛpɛ, woabɔ yɛn ho ban ma ade pa akye yɛn. Awurade, woama yɛante atenka bɔne biara, deɛ ɛka ne sɛ aseda nka wo din daa. Amen. Awurade, wo na wonim deɛ nti a mebɛduru kuro yi so. Awurade, wɔn a wɔfrɛ me kyɛ me nneɛma nyinaa ne sika, Awurade, hyira wɔn na hyɛ wɔn Amen. nneɛma ama. Na Awurade, obi nso kɔpue na sɛ ɔnya bi a, yɛmfa aseda nyɛ da biara da. Ma ne dwuma nyinaa nkɔ so. Wɔ Jesus din pam na abɔfra ni, mbɔ mpaeɛ sɛ w'adom pii nom nti, amen. Amen. W'abɔfra Ellen. Wo to woyɛ abɔfra. Woyɛ abɔfra. Na Ellen sese deɛ nti oni bɛrima bi ani wakwan mu. Anaa. Ni bɛrima bi ayɛ hɔ. Nti da da bɛn ne twa to a ne bɛrima ahyia ana? Boy ne deɛ no nko ara. Last year na ɔno kɔda nkwasi ana saa. Ɛyɛ ne ɛyɛ de wayɛ ade wahyɛ wo ho so akyɛ. Maame, na ɔnyɛ bi nni wo nenam sɛ ɔpɛ bi adi ɔbɛyɛ dɛn di. Aba ayɛ a na atenka no deɛ ɛba sɛ nka wonya bi a meboa. Mm, na neɛ kɔɔku no hɔ ɛ sɛ neɛ yɛakɔ aten. Sɛ nka wohyɛ daa yɛ te sɛ deɛ wasakra no na nka mm, ɛsɛ wobɛsra no na wasiesie wo ho kama. Mekɔkora ɔpam me. Wokɔ hɔ a na wapam wo. Mm, ne bo afu mpa nti ne bo mekɔ a na ɔnyinyɛ n'anim akyerɛ me kyia no kora ɔmfii me. Bɔ anka ɔne wobɛyɛ fa na ɔne wobɛyɛ deɛ atena anka wobɛtena. Mɛtena. Oh, ɔyɛ akɔ atena ne ɔmo yɛn kasa mu. Lisa Champo. Nti mente sɛ fɛs nse masesa. Ese wasesa. Mm. A wohyia bɛrima saa size ni wagya ayi. Ee, ɛnde yɛgya yi ɛnyɛ yi o. Obi a wayɛ born again no styles deɛ wonya ayi. Ee, maame. Akɔnya ade pa sɛ na ɛda wogya yi deɛ na wobɛda nyaba. Na wo no deɛ ɛhe paa na na anka w'ani gye ho? Style no. Ah. Kramofoɔ deɛ no. Ah. Kutu hɔ gye no. Kuntu no hɔ gye. Mm. Ɛno na wopɛ. Allahu akbar no nso de afa ato awura hɔ. Hɛ, gye ne nneɛma no ma no wae. Gye ne nneɛma no ma no yɛnya no kwan. Kɔfa sɛ mo mmerɛ yɛ. Na agye wei ma no ɔmfa nyɛ ka sika. Ellen, maame na ɔde ba ɛda no ase. Maame, nyɛ Meda ase Nyame nhyira wo paa ɔnhyɛ wo anan mu wobɛnyini so akyɛ nhyira nka wo din mu. Atemu da nso na abɛgyina gate ano. Yɛboa. Ah, ɛsɛ wo ni. Nti oduru hɔ a wobɛbie gate no ama no. Ah, Sadasofoɔ nyinaa so mekyia mo dwumaya meda ase. Ah, kyia w'adɔfo. Na ayi Doris so mekyia wo na ayi Bra Junior mekyia mo. Ɔbrɛfoɔ mma nyinaa mekyia mo na ayi paaya mo nyinaa na ayi Auntie Agyewa mma Na nyinaa Ellen nso nkurɔfoɔ sɛ mekyia mo. memfa wɔ adwuma mu o nka wobɛ wobɛyɛ. Ah mɛyɛ paa. Ah nkurɔfoɔ sɛ memfa wɔ adwuma mu ti. Mɛyɛ. Mepɛ dan ama no mɛtu atu abɛtena Kumasi. Amen. Na waba adwuma ma mayɛ wo ti kama mahyɛ wo wig mahyehyɛ wo ntaadeɛ de bɛɛte abobɔ mu. Ah. Kama. Saa da no koraa ka dɔɔ ne. Nti mepɛ dan ama why? Menya bi a mɛhyɛ da aba na me ne wo papa abɛka. Na mapɛ baabi a ɛzi asɔre no bɛn wo. Saturday na akɔ asɔre kama. Na wo nkwasi asɛm no na mfɛ ma ha. Saa nkwasi asɛm a aka wɔ ase mɛhye obi dan mɛsei no. Ɛno na mesrɛ sɛ saa nkwasi asɛm no deɛ wobɛgyae. So ate? Ah, nti bɔ mpae ma me na mepɛ dan na mɛtu aba Kumase. Ebia na wahyia Nyame ayɛ adom na wahyia bɛrima bi na agya SDA foɔ wedding ayɛ no kama kama. Mo wedding moyɛ no sɛn? Baa sɛ mo deɛ ɛyɛ a mo ntwitwi mo nyiye makeup ne adeɛ anaa moyɛ? Ɔmo yɛ. Ɔmo yɛ paa. Aha yo meka sɛ no deɛ mo nyɛ bi. Ɛyɛ ɔmo yɛ. Ellen wo yɛ waso yɛ amɔ koraa ɔn. Na kyerɛ sɛ wo deɛ ɛwo to asɔre no mu. Wo maame ne wo papa nyinaa yɛ bia. Mm. Aha yo. Nti wo ba wo ba baa no so ammɔ n'aso. Ne papa abɔ n'aso. Yɛakɔ ate bɛfa no kɔ akɔbɔ n'aso. Mm. Nti ɔde ne ba asom deɛ hyɛ no. Na yi adɔ ɔkyɛ no. Yo sɔre yɛ. Agya akwan wae. Case number one. Ma mo nkɔ baabi o na confession to aso.